And now you treaty about the 12 P's in Joseph's life. And you be winning, if you say Joseph's story, no, a dozen. We are still on Joseph's life. And at the beginning, daily bread. And yes, to us. The peace in Joseph's life. It be an idea, you be compete. Enra de ye de futu nti ya nko Joseph life ne so ne na ye be complete ni nyina na afi na me adoma ochina ya sako another step e wo Joseph a life no eso ye hunu se de dikan na eye pet de netoso mienu na ye Mr. Potiphar na de toso miensa eye Mrs. Potiphar. The tosso and 9 na a prison. The edruso a palace. Nina ebia ye fa yana ye mauno ne spiritual meaning and then the physical relate. Me catch say Joseph a type of Jesus Christ. Ye the Joseph abrabo atotoye na jenkwa pa Yesu Kristo ho. Nti nyese asam ne ye kan sa akwa. Ye sa de toto ye Kristo som abrabo ho. Nedi atoto asetenem enema etwa se etunipa ebetumi ato ene yehunu se prison no yewie ho na Joseph ebra yi ni free prison pe ene de ne call palace ene meka pi na aka ni nyina bom na ya complete no ne yesua de bi wom yakasa ahemfia ahen efie ahemfie eye adesifie royal house bebia enipa editumi yaka ahemfia na yakasafa etre head rulers ahemfo eni di ewiase so ohini bia kuratumi ohini bia ekuratumi ohini bia editumi pacho wotiemi enti ahemfie baabi atumi wo Ghana ye wa ahindie no ahodo ye wo santehene ahindie a kumase de na sensa mo hwe ya muhunu se na tumi a okuranti no ode ma ne yonko hene awie afom if say ebisu chen bi asantimam obia according to honam fam no abakose meda ho ne se obia ni wa oso chen santehene ewo asantimam nti ase ye frɛ na asantima ewura ono ene da no ono ni the head ono ni leader ono ni ruler ye gidi se on carry the power of Ashanti sana ye gidi won se ahimfie yentu bi so aba yentu ahimfo so aba entu ntimi mfa president en compare king jese wowu ansana ofiri ade yeso enu nti se ohwa santen ne betena aso na usha odaso eteso besine enti se yenyaka ahimfie pa ede ne ba wutirim na ye kasafa adehede onim se enye obia enetimi kwa ahimfie tu enye obia netimi kodi tumi ewa ahimfie abra onye odehye onye part of the kingdom uni right se okudihine emfa ho ene ohun ofe emfa ho ne wano ate dabi se onye dehye ewo fie bi mu a uni ho kwan se okudi tumi wo entine baabi a pie twato yi baabi a Joseph de nani kire ye de be relate to de ye de betoto de ho ewo honhom fam Kristo abrabom ene ya setenem unim say Jesus Christ was the son of the living God, the only begotten son. Na yen so Kristo ebewu emaye. Yene a yenka yenyema
yen Gentiles especially na we are nowhere to be found yen kan kra ti asem ni ye enti senka obi ewo tumi di ewo faalo ahemfi a nka enye Joseph eye Egypt fo ni bi na nka wasa right no say odi sa yin no benam say yede Yesu abrabo tutu Joseph nti Bible say abofra na okai oye ne papa na wankai no ebere soe ansa na okai no eni yibeyi Joseph every prison to the palace. Na palace wona adwuma okoye yeni okokyere dayase na okyere dayase wiye no ofri palace wona oduru ho no palace wono obi enete ho wan nete ho do te ho no eye faalo nti faalo anim ena okoye oduru faalo anim no ena faalo kan daye na oso ye no ena Joseph ekyere daye na se ampa so na eye no kore ampa kyera wo kyera ase ni nti no ema Joseph advise ohene no with a policy say on for policy bi nto ho na omwo aduane ano kusi say saa daye na okyera ase no ekom ne ba omwatumi after sa policy no ena ye position as a prime minister ewo Egypt ye de no be see tumi kase so na interesting story wo mu ni say afi Joseph ebeye popular ewo the whole Egypt na asamo hene ka kire abofra brody post ne man ne say the whole Egypt ya ma Joseph din ni ya man position ebeburu bia position so ewo the whole Egypt apart from ono ohene no nko a ena Joseph enso nche no ba obia waka bia wo Egypt bia de onfa nhye ni tirim se Joseph so che no na yanko back Joseph die be na oson ye ene me de hoka kra bi bihwem se obia wutie mi be very careful about your dreams, how you deal with your dreams. So ubetumi a woni ma tworo oso da ya sole fa pen tworo da ebi wo ho a enye ne na ebebam da ebi wo ho a enye wo kina na ebebam Joseph problem onya woni wi so ba enyina ne da ya wo so ye a wantumi anka na no wantumi amfancy ene man cause our problem no enu nti say also da ya be very careful about dreams deceive nipa dreams save nipa ye wodaya ya hunim ema yeso ye wodaya eye urade ene wodaya eye bonsam ene wodaya de wa ni so aye de akolam ewo ho na daya ehu pa ye de eye woda a che urade adane de a kire ne ye ehwe ye nipa oka woda ye kire no hunu tumi eti mu hu eti ni pabanya oye ansa na oka o dream a kire no. Don't joke with your dreams and fa woda ye so eni agoro free say dreams another way I rather fast so de kasa kire nipa nye nipa nyina na woda sori ya o gina wo say ya na erade abodi no no kasa obi ade so akire it about 80% of people wo wi ase no emu 100% na emu 80% erade de da so na kasa kire wo enti da ne bi wo a obebu be da ne bi wo a obaye wo kasa ko a no wakoda na dia kire mu nipa bi a owani no want ase no wa kire wase and no na say when you the right person also ka some kire na and so timi ma wonya problem because Joseph die no yi no eno na ma ni nua mo hyase a omutan no enti ene
da ye ya eno nti Joseph mu aye ahi ya boro wa fo hawo ne ateti mu a ene da ne abem. Hallelujah. Sisi no ka say sasia ebia obesate akakai o past dreams bia unyaye ebra na usa dreams bia unyaye ebra na wo bekwa aware na obi bekwa aware o se da ya wo so yen ne se ohun se ya bo homa aye akonfo hum se de obi de sen ne ho hye ne ho akonfo ya bobi na ordinity kushim da yewe ase kire se enu twa mu no na oba a wo koware no ohun se oba ne hye wowo entema ya chichire no ya chichire na afan after se ohun akonfo ehuma na sen wo ntimba cho eye wo a saadi wi edie na wo sawe ablante ya ante ase o se o me Kristo ni o medin meshi enodiniti ko wurem ene mintu aso enti wodien ena wo hunu da ebe na waso a efa o future ho yedin na check you say asema so fo ken eti say if you say asema ena make a choyi obi da ya oso ya wa amfa ni serious eno ni hawla ni enti say ene obeye very careful ewo odaye sum ene kwan afa so kan won nsem kire nipa besese enkebebo eno nti tie de yede ano ebesi nyina ne se how na Joseph fam no nyina at the long last erade e koshene ni munyam na tie erade opagyawa wa uti bibia ye careful say erade opagyawa obetimi apagyawa ma ewiase obeba otumi a obesene nipa nyina nanso fashe utirim say untumi nsene erade da. Jesus is God. Yes or no ani nyankopon on say hwe ya frɛ Joseph akomane tumi aburu tumi nyina the same as Jesus. Philippians chapter 2 on say Jesus so Bible say ye mani dia aburu din nyina so na afei obia en wo ye kese che Yesu osoro asase so asase ase ye be ma Yesu din tumi a aburu obia tumi so the same as Joseph so ya mani dia aburu obia din so en ya mani pose a aburu obia pose so ewo Egypt apart from Pharaoh. Hallelujah. Sa ana erade eye na ade a eni kwan se wo ye bi da ewo life ya hantan ni pade Bible say erade na dom ahobrasefo owia na sa hantan ni wo ho a ono erade asa akosi ni kwan arahosem wanyu obi am na nsi kwan se erade o se be dom ahobrasefo na mesi hantanfo kwan eno nti se erade pagya wa hweye na wa ma ho so hweye no anye se Nebukadnezar hweye no wan kwet se Herod wan kasa wan kotoa ho so wan fa bi ankoka ho wan kwet se Absalom hweye ahobrase epagya nipa ahobrase ene wo som ne nam mesro se maami a wutie mi wanya sika akokanya me ukunu ni diwo so bro ho asema ukunu papa se wanya sika akokanya me bro ho ase ema ayere na ono na ada na chi enwumero na abu nanim kotodwe bro ho asema wo nsore ma
na sɛ Solomon ni wa unya sɔfo bra Mr. President bro ho asemaye na yɛn kokromoti ɛna mo wa bedi tumi wadi keesi a unya nyina no sɛ nya yɛn nsa yɛtumi yɛkeka bom ɛna mo abedi yɛn so a nka woni tumi bro ho ase Mr. Bank Manager sɛ ya amfeska ameto a unya bank manager o tumi ne yɛde ama wɔ ne wabɛtena so no ɛwɔ bank ne nyina no sɛ ya ama wa amfeska ameto a unya bank manager ɛno nti bro ho ase Mr. Mate bra driver me ka asɛm ya kyerɛw sɛ otu car no obia mfa no wansi di ambɛfora car no munya adwuma bia o ekuta mokwa ti do obɛforo car no nya moterema no hunu sɛ do besini na kasa driver nipa na atika enu so do mu communicate nya motere wate obia no ya sɛ wapa ahobrase obia yɛ part of it obia ɛyɛ part of it sɛ na Awurade ya pedawa kai ba bia na wo free kai nipa kwa na wo ye de kai te bia na wo hyemu ade free ho akonya saa position no hweye no wan kobokro no enkoye dwe wo ho enkobe mu amatiri so na sɛdeɛ obi na de wo siye no obi kro na otimi tu anopai ba bia de the peace in Joseph life be sinie sha said dwene ho oda eso te sɛ na sika ho nsɛm fa na Awurade pagya wo so abrabɔ te sɛ na ompagya wo so na wo te sɛ ene kwadwene saa nsɛm ho na fetu anamo minim sɛ de wafrɛ ne ne kwafo ɔreni mu yɛ nim aseda ɔrenyae na ɔrempae ene Awurade ma ne nsi uye na bra wo kɔ adwuma yi ɔma wo nwena asɛm yi ho na enya mu ensunsansoɔ efisa ade bia wo dwene ho da bia no wonya sunsunsansoɔ saa ade ne bɛyɛ part of you ene kwadwene asɛm yi ho kosi sɛ obɛko aba efie bi mu na anopa yɛde ahomakyɛdeɛ na sɛ to aso ama Awurade onhyira wo na ɔnte n'anim nkyerɛ wo ɔmmoa wo na ɔma de woyɛ bia enwie pɛyɛ ɛwɔ Yesu dim.